But still a yɛbɛba ne abɛdi Ghana nkɔmmɔ. Yɛ Ghana ɛkɔ deɛ sɛ agye nsɛm. Saa. Jack. Wakasa wonim na ɛsɛ wahyɛ da. Menim hwee, gye sɛ ɔka kyerɛ me. Apai apai apai. Gye sɛ ɔka kyerɛ me. Ɛdɛ bɛ papa na ɛkɔ so. Eh? Yɛ sɛ ka wo bɛtra se ana mema ba hɔ. Saa. Na ma busa questions. Na me busa questions. Eh? Sɛ ka afe ni no ma me adeɛ baako a. Ayi ba ayi wɔfa ase baako ba. Dɛ me wo na mepɛ sɛ mebisa. Me deɛ mentumi nyi ano. Wobɛtumi ayi ano na dɛ. Sɛ adeɛ pa a impact wo life no so ntumi nka. Oh. Adeɛ baako a te sɛ yɛka sɛ sisi afe nie. Adeɛ bɛn paa na impact wo life. In fact, sisi a wɔ yi. Me feel me yi. Wotumi feel dɛ. Me feel me car. Ma. Wo ankasa wo car. Oh yeah. Okay. Tumi feel ne car. Wo nua no nso ɔfa trɔtrɔ na yɛate so anaa yɛaso mu. Eh, ɛno ne deɛ ɛno ne deɛ aka. Ɛhɔ ne problem. Driverfoɔ no still a overprice. Exactly. Eti no impact no ɛnyɛ wo. Wate aseɛ. Na me nka ho bi. Yeah, because wo ba bi kɔ school na ɔfa car, wobɛma ne sika kutia. Nti sɛdeɛ ɛnɛ ɛto gye wɔn sɛ ɔmo nso so boa. Biribi ɛnu ɔno deɛ ɔyɛ dɛ. Sɛdeɛ ɛkɔ soro ɔmo pigya mu no aba fam ɔmo sɛ ɔmo to so. Ɛno deɛ ɔbɛn watumi ayɛ. Ɔsɔ ɔyɛ. Ah, wɔn nso paa sɛ John nipa na wɔn wɔsi nneɛma n'aba fam na ɔtoto ne nneɛma mu esi a wotie wo ka. But that is not fair. Sɛ ɛnyɛ fair. It is fair. Ɛnyɛ fair sɛ ɔbɛtoto nneɛma nneɛma ba fam. Ɔno a ɔse yɛn tete so no, ɔno ntoto ne nneɛma mu sɛ wo a woyɛ worker no, yɛma wo 9% pay increase ɛna mbɔ a ɛna yɛte wo kanea mu sɛ 28, ɛna yɛte wo water mu 15. Nti mi yɛ adwuma, how do I make up with saa 28 ne 15 no? Sɛ akɔyɛ 28 plus 15 plus 1, wata sɛ eti nipa no bɛdɛ na watumi ayɛ. Wata sɛ services nyinaa nso yɛ tum, services nyinaa ɛna wokɔyɛ o license a yɛtum, wokɔyɛ insurance a yɛtum. Wobisa sɛ menka impact. Nti impact no, me direct one na meka kyerɛ wo. Ɛna meka woka ne saa ɛmfa because ɛyɛ individual impact bi so, ate aseɛ? Nipa dodoɔ sɛ koraa na ɛtumi tɔ. Ɔba sɛ obusa me as an individual sɛ ɛdeɛ na impact me life. As a family man no, ɛmu deɛ hɛn biribiara ni hɔ, wate aseɛ? Minus one plus one, the same thing. Eti no ade no ɛnkɔ. Minus one plus one. The same thing. Egya baabi a na egya the same place etwa circle. O de kɔ fam yie na hwɛ, ɛnkɔ fam ɔ, ɛnkɔ fam na wɔka wɔn sɛ dollar kɔ fam, ɛna dollar yɛ sɛ yi. Na sɛ wo dollar ɛkɔ fam no, wahu ana? Na ɛkɔ yifa a, deɛ bɛ na ayɛ ama mi. Abasa wɔn sɛ ɛkɔ fam. Ayɛ dɛ na ama wo deɛ bɛ na wotɔ a wode dollar tɔ wokɔ. Last time a wohu dollar yɛ dabɛ? Last time a wohu dollar yɛ dabɛ a woka sɛ wode dollar yɛ transaction sɛ dabɛ? Exactly. Yɛn ti no mo manager ayi yɛfɛn sɛ mo boss, yɛfɛn sɛ ɛɛ ɛɛ media house, yɛfɛn sɛ. Media General. Media General, yɛfɛn sɛ ɔga kwatakwata, yɛfɛn sɛ. CEO. Ayi, yɛfɛn sɛ. Beatrice. Beatrice, ɛsɛ Beatrice na ɔkɔkra nneɛma wei bi de aba abɛyɛ adwuma na sɛ yɛte ne dollar so ma no a, Beatrice a benefit kama kama kama. But wo a wote ase yi, womfa dollar nyɛ hwee. Wosɔre na afɛ kyerɛ na wokɔtɔ mu no a, yɛ a wɔka kyerɛ maame no sɛ wo dollar kɔ fam deɛ, yɛte a ne yɛte deɛ, yɛte a ne yɛte ɔho. Ɛna yɛyɛ wɔn mu wɔyɛ sikafoɔ no te sɛ mo, ɛna mobɛnya sika tɔ mo bag baako na wode akɔsi dɛm na wɔ sɛ di kakrakra. But wɔn mu aka dodoɔ no a yɛ fight ma wɔn no, wɔn nyinaa didi abɔnten. Nipa dodoɔ no a na ɛtɔ abɔnten aduane, wate aseɛ? Nti sɛ ɔte mo bag baako bɔtɔ so na nipa korɔ no ɔtɔn wɔn no nso watoto nneɛma mu ato the extent sɛ wɔntumi nte mo no ma ɛma me meet wɔn nso so live na kyerɛ sɛ cos 90 na ɔde ɛka no. Nti na ɛhɔ na wɔ sɛ yɛn nyinaa no yɛde yɛne hwɛ na yɛka kyerɛ aban no sɛ if for nothing at all koraa no a, wɔnyɛ biribi ma adeɛ no nsane kakra, ɔma ne nsane fam. Ɔsɛ wɔma ɔntete nneɛma so, wɔntete ne taxes no, wɔntete so like the 20% yi a wɔde akɔto spare ayi, spare parts ne adeade so yi. 20% VAT yi no na yɛ 4%, ɛna ade akɔto 20%. Nti nka woba yie no na nka wode aba 1% so na amanfoɔ hu sɛ yes, akoa no te so. Nti yɛn nso yɛ dɛ yɛtete tete so.